Mema wo akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Searching. Mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, owura yi a ɔka se ɔgye Dominic Bosompem na ɔyɛ chairman ɛwɔ Ashanti Region hɔ baabi na ɔde nsɛm bi ato dwa. Ɛdɛ nsɛm ɛna ɔka ɔkyerɛ sɛ yɛ Honorable Kennedy Akɔmprɛko Agyapong ɔkeka sɛ ɛyɛ Vice President Dr. Bawumia a ɛyɛ 4th November win na wɔkɔ akɔto wɔn so aba ɛyi kandini a 2024 kɔ akɔhyia ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama ne ho nsɛm a wɔka sɛ Vice President Dr. Bawumia ɛrekye sika de ma chairman fo a wɔwɔ constituency nyinara, ɛne nye sika ketewa, 1 billion, mekyerɛ 100,000 Ghana cedis. Ɛy, ɛna sika wɔ Ghana apapa. Ɛne na Honorable ɛkɔ Northern Region ɛkɔ kaa sɛ Vice President Dr. Bawumia ama chairman bi sika na ɛkɔyɛ ntokwa, ɛne ka asombo nyinaa ɛba hɔ kɔ wɔn ma Honorable Kennedy Akɔmprɛko Agyapong showdown te sɛ deɛ ɔka sɛ ɔbɛma obi showdown no, kɔn ma no showdown. Ɛna Honorable kaa sɛ nyɛ Northern Region na mmom ɛyɛ Ashanti Region a akɔfa nsɛm bebree aba ɛna adeade na ɛno ɛna Owura Dominic ɛkyerɛ sɛ Honorable Kennedy Akɔmprɛko Agyapong ɛyɛ NPP delegates emu chairman, emu constituency organizers na adeade a o because nipa bebree pɛ n'asɛm a ɛyɛ August abatɔ wɔ kɔtɔ no wɔto maa no, but deɛ ɔyɛ nti no ama na nipa bebree na efi n'akyi because nsɛm a Honorable Kennedy Akɔmprɛko Agyapong ɛkeka no ɛyɛ abufusɛm. Na Honorable no ɔpa kyerɛ sɛ ɛyɛ chairmanfoɔ no a wɔn ɛwɔ constituencies no, sɛbi wɔn nim nyansa anaasɛ wɔn nim wɔn left from wɔn right, kyi sɛ obi na ɔma wɔn sika ansa na wɔn akɔ akɔto aba. Nneɛma Honorable ɛyɛ no ɛnyɛ ɛyɛ party baako ɛna position abɛtɔ na mo nyinaa mo pere. Nsɛm a ɔkeka na ne yɛ a ɔyɛ no ama na amanfo bebree asesɛ ɔmo adwene a 4th November ebia na banko benya korɛ so bɛte. Nti nsɛm bi Honorable Kennedy Akɔmprɛko Agyapong ɛkeka no, ɔnhwɛ no ngyae na ɛnyɛ ade a ɛbɛboa no. Yɛntie nsɛm a owura dɔm Na watua 10,000 na Nyame ayɛ wadom na ɔnya mu bɛyɛ 10 a na ɛno nkyɛ sɛ wokɔtwa torɔ ɛde to yɛ wura Bawumia nso sɛ ɔno deɛ watua 1 billion. Chairman Bacho, boa yɛn. Wo se Kennedy Ɔyene Agyapong ɛselect nipa 80 ɛwɔ Ashanti Region ha ɛna ɔma a obiara 10,000 Ghana cedis. Meme a megyina ha yi, maanya bi, nanso mea me nua panyini Safo Kantanka ɛwɔ Dwaben yɛ investigation, ɔbɔ din, mabɔ ne din, mensuro. Wopa wie afrɛ no, ɔde bɛto so sɛ ɔte aseɛ. Na me mede me nsa si me bo sɛ me as far as ɛbaayɛ no deɛ wɔ sɛ wɔmaa me sika no, ɔmmra abɔntene na ɔmmra mɛka. Eti sɛbisɛbi, sɛ nka yɛwura Ɔhene Agyapong ɔka sɛ ebinom mpo a nka yɛ nhyɛ yɛ abufuo saa o, wɔde constituency chairmanfoɔ nyinaa, ɛnyɛ nokorɛ. Biribi ni hɔ saa. Ɛyɛ dwumaden a sɛbi yɛwura Bawumia yɛɛyɛ ɛna maa ne nyaa saa results no. Ma mefa kɔnya yi so na wo deɛ menkyerɛ wadeɛ kakra. Yɛwura Alan, ɔmo baa bɛkwae ne mpanimfoɔ no bi yɛ me namfofoɔ paa. Me ne wɔn di nkɔmmɔ ka kyerɛ wɔn sɛ yɛwura Alan campaign no a ɔreyɛ no ɛmmoa no baako koraa na wɔahwɛ yi a n'anim bɛgu ase. Ɔmo ato me boɔ. Nnipa a ne yɛkɔto special delegate aba no ne yɛyɛ nipa the whole Ghana ne yɛyɛ 900 and something, yɛnuru thousand o. Nti ɛne na sɛ wo target na special delegate a yɛkɔtoɔ six constituencies, yɛne yɛ polling station foɔ nyinaa, woka yɛ bɔ ma yɛboro 6,000 na wato nsa fɛ nyinaa kɔgu park so ɛna wo ne yɛdi nkɔmmɔ. Meanwhile, chairman foɔ a ne yɛkɔto aba no ne yɛyɛ six pɛ, MPs no nso yɛ six, nnipa 12, ɛna wobɛsrɛ yɛ sɛ special delegate ebi a monkɔto bi ma me. Ɔho eti egyina sɛdeɛ obi esie ne campaign. Ɔn sɛ afei na Bawumia wahyɛ ahyɛ wɔn kɔ constituency, ɔne delegate ne kasa. Eti politics na aba no, wɔn ahunu yi a wɔbɛtoto wɔn nsa saa abɛka sɛ nipa mpɛ wasɛm. Yɛwura Kennedy Agyapong showdown work a woyɛ na hyɛ no de woyɛ no ayi no, yɛn nuanom a wɔn di n'akyi no emu 80% delegate abɛn wɔn ntu bi. Eti wokɔ no twa torɔ to chairman foɔ so a, sɛbisɛbi, wonhyɛ yɛ abufu koraa. Ebi a na chairman bi pɛ wasɛm, ɔka nipa atum a ɔno ho, but ɛnɛ nea wode to no so no nyɛ nokorɛ. Nti me deɛ, wobusa me a, sɛdeɛ yɛn nua Kwame Wusu ka no, ɔno agyiri sɛ sikatua wɔ mu. Gya de na obi tua bi di a, wode bi ka ho de atwa fra to no soɔ. Me nua, saa na ɛteɛ. Ok, eh, yɛmfa no nsuo na Odotobiri, Nyame yɛ adom a, Saturday ɛbɛn na ɔtwe aka 9 days na yɛto aba no, boa bɛn na eh, woda wɔn ano yi moayɛ? Me nua, yɛgu fam a yɛyɛ adwuma paa. Yɛyɛ adwuma kakra nkakra. Emu ɔden ma yɛn, nanso yɛyɛ adwuma. Meka sɛ emu ɔden a, emisa me emu ɔden korɔ, menka no radio no so. Emu ɔden ma yɛn kakra, nanso yɛgu so a yɛyɛ adwuma. Deɛ ne ha yɛn yɛ last week or so, venues a wɔde maa yɛn sɛ yɛnkɔto aba wɔ hɔ no, ɛno nso me raise ho concern. Nyame adom. NHIS ɛne yɛsɛ ɛnyɛ mfinhyia 20, 20 years. Saa 20 years celebration, ɔsɛ ɔmo frɛ me because NHIS a ɛda so wɔ meka ho bio. Ae, NDC time nkeegu. Ɛyi deɛ no ɛyi. Nkeegu tam a ɔmo de ɛyi no baeɛ no, one time premium ne capitation no, nkeegu. Nti NHIS foɔ ya, mo invite me na mo mmerɛ mu bi because meka ho bi na NHIS agyina. Ɛgyina yɛ. Wɔn mu ana ka yɛ from national office na wɔn aka kyerɛ me sɛ Woka me ho bi. Me na me ma me gyina nyɛ sɛ nka agu ɛwɔ Ghana Sɛ ka ɛdi Ghana 20 years, ɛwɔ sɛ ohunu mu. NHIS ɛwɔ Ghana na me nso meka ho bi ɛna da so wɔ Ghana. Nyɛ nam de baayɛ, former President Kufuor na ɛde baayɛ. Wawie. But the management nti ɔwɔ sɛ ɛfrɛ mi bi na mbɛdi 20 years ni bi. Ɛna afei nso IGP ɛna ne mfoni da yi. Aha, ɛna kyerɛ sɛ TUC abɔ n'aba so sɛ wɔyɛ the best IGP, Dampare, Wura George Akuffo Dampare. Ɛna aseɛ hɔ Paul Kwabena. Paul Kwabena Yanda. Asokwa Asokwa Paul Yando ofutifoɔ no. Saa news yɛ trend aha yɛ na ɔbɛka. Aha na ɔbɛka no. Ah, yɛn ah, na platform yi so na Ah, ɔka. Ɛna ɔkaeɛ. Ah, sɛdeɛ kwan a afutuo, ɔyɛ ofutifoɔ. Ah, sɛ woyɛ yi na akɔyɛ running mate bi a, ɛm sɛ na ɔyɛ strong. Nti sɛdeɛ ɛmi saa ta ne mɛ fa so kɔɔ yɛ ne ade. Mekura na me ka kyɛn sɛ asɛm no ano ayɛ hyɛ. Ano Amanfoɔ ɔhye. Apeke o. Okura na atwitwi wo nan si Na nkyɛn. metwi me nan si nkyɛn, but news portals ahodoɔ apeke, Trending. online ahodoɔ afa kɔ baabi a nti Asokwa Paul Yando. Asokwa nya asokwa sɛ kura de Ashanti Region. Paul Kwabena Yando, Chairman Wontumi ba baako no. Waka IGP deɛ no. Aye, Chairman Wontumi ba. Achievement kakra ebegu a last Monday me baayɛ me bɛma ɛyi Denmark, ɛyi Denmark, ɛyi Bongozu, Denmark Bongozu deɛ n'anim sɛ dɔkono emia no, ɛne ɛyɛ Oledi Panke alias me deɛ nkwadaa na mɛkyi wɔn, ɛne wɔn ada ari bɛyifoɔ buadu mutie. Me di nkan ɛbobɔ bobɔ wɔn deɛ so sɛ wɔn ntwɛn na so wɔn yɛ so wɔn bɛtu wɔn ano ɛde asi so adeɛ ɛbɛyɛ wɔn no ba wei no. Mepɛ sɛ mekyerɛ no adeɛ bi sɛ Dr. Bawumia will forever be the most competent politician we have seen in our history. I'm telling you. And I'm